on the floor, and then so, and when you about Mama Kaakyire's, will be Nima, will be tray. And you have a brain, so said it be a canon. And then some no more rhythm. I just a penyansa for by dream back. What's nasty? I want to see me, I say, our for baby a film. And some of men will became a mema, meme papa no mother for binuma. It's your program, me done a day, na. That catch up say Kaakyire's. And near my aquasunio, Sabe, would you would say, a pretty memu, Nayani or Manganimo. Na eye may mumpany fonts to me be, then the soya dear bro. And your futu, a manipa, that's an in nipa. And I have papa politicians for na. Papa John Dramani Mamma. Yea, I've no for your canoe. Yeah, papa. Papa, baby, I will be under. Me bombi, a baby about her. I was so with ye be. I was so with ye be. And near my aquasono. Near my, me pardon who I want to see. Any saying, what a four. Ne kwanya, yana na kufuadu, dankwa, interchange ya, ewo pokwasi. Me maame nom na me papa bi no se de maka no. Me de chia ma busua ni nyinara. Ne de aba se Kaakyire's. Ghana, afe na braso. Na sa amre ni me ba be kire wo se, broche kuro ha ye we. Ya kan sem bebre. Hey politicians ne de kuro ya ye Germany ame wo mi. SPD and CDU. Beni kuro yi, sabre yi. Be hwe oman no so we kọ na we yaba. Enketo aka nyina no. But the bad journey be nyansa eka ho e be de abuman no enu ti Ghana e bit NDC&NPP aban no foforo bia ni ho betima betu besa age se ne yemo yire motam enu ti nne ensama me be kan no eye nyansafo bi na atena se ahemfo binom a eye me papa binom na atena se adensem yaba semenemu emeka producer Pacho Braba ya de kakra ma me wai enu ti nne ensama empanyin de brami no eni sen hwe niama na nsan ye yiye de mekura me yi bi ene Ghana mfonyina hodo enyina so no ya papa John Dramani Mama papa Ghana fo bi ni mebo wabaso e kire se wo hwe ba bia wo de Ghana koduru ye ya eye Ghana fo na ne ka se wanya ade ya be yi ufri so na ne mprenu so a NPP ba ye no ba be santena se hu se papa be ma be ye bi Rachel Pacho ba ya de mame enu nti na sabre empanyina atwe wadwene ade asi niam bi so empanyina atwe wadwene ade asi niam bi so na sa niam empanyini atwe wadwene si so medase atwe wadwene si so yi ene say papa omohu hospitals ahodo ene dan ahodo anu wasi egu sabi wuram baabi na sa asem yi ne media fagya aman ayetimi ehode akere mo se makada se aban bi ate no oba de aban bi oye no enya aban ne maame de a na enya aban ne papa de a eyo oman ne de a enu nti wo panyini bi a wo beba so no de wo bi de nensa aka ewo se wo ye de wo so beba a wo betima ye no so wa be ye emfie so de da so ka kwan ne ye de ama contractor emfie da so ena nsam wei me papa John Dramani Mama papa minim sa wonsa beka bi minim mi akwane abefa so wonsa beka ene ma me lodina mo hye se akonwa na na Akufo-Addo tisu yi no enya na na Akufo-Addo dankwa na konwa wo eye Ghana de a Ghana fo makura sabe yeti abrochira ye nyina yakonwa enti se bibi ne na na ado be ya oye mame ma oye ma yabusu oye ma obi biara oye Ghana ni now so sabe enam politics hu na ya mani be ka tro se here ya Africa fo ya dane ni jimia ye hu de ya wo se ye de ye enti no na na do ba ya yewe de mama ba ya ye sei the saying kufu ba ya no be ye we eno ne sabre empanyin sama ka cho se na nsam na ekoso no empanyin bebre se ya nsam ya keka no social media de de ba ya ye tele so ye sori abo o empanyinfo bebre hyedem metie nsam ya ka no
Sam pennyfo bi na afra na yɛde asɛm yɛasoma me sɛ memmara na memmɛkyerɛkyerɛ mu ma nipa ɛne pennyfo a mudi man n'anim no monte mo ho ase. Papa John Dramani Mahama, papa Kufu Addo so yi ofiri so a NDC ne beba no matter obi biara ntimo nsa ne mfa ho ma media konya no enu nti ne bombuwe me to am Papa John Dramani Mahama papa wo ba wo ye niam bebree enso niam na mode mo nsa keka asem wo ye ne dodo apedini no papa wo ba niam miyenu ne nka wo ye no to wo nsa firi ho a na dan hwe sede airport tie yi saa bra Papa John Dramani Mahama ye ya ofiri so ana na Kufu Addo ba ye no Ghana ni ko Ghana etwa ho photo de ba say Ghana airport ni no nipa binum asebe beti abrochire ha beso sebe benhia abrochire nyansa politics go ba dwene no obi kan say enya Ghana airport a eye de anti ya chese sa abre no sebe o me Papa John Dramani Mahama ne chesu nti no onti munye chire nipa no hu se sa ye Ghana o wieye afi de no ka say we de sa akowai ala akowai nipa koro no sa na o kan no eni ti hwe adan a Papa John Dramani Mahama wasi egu wure ma papa wan madani wan pa ho ntoma amadan ya san ya sei enu na wasa Ghana fo mo ntwe mo adwene si so sese constitution no e wasa mo so mo twere bi e de ka aban de e wo hotemamufo no mo ntwe obi mfa nto ho na aban no suntie sei sese aban bi a wo beba so suku da ba ko no besi awia yete kuro ngai benwie nkobie suku ano benwie benya kwan wiem nkotwa kwan ho eso photo mfa metu TV so ye kaya na ye musa agro me ba beti Germany kuro ha de ebeni me ne German from panifo bi no mahia wo eyo mo nwa mo witi bi sasenti sa asesam no ya na ye no kora na ye no kora sabe ye nkura sesa nya jimi say aye kwana wie ye kobie ye ba abroche wa wote abroche wa hu bi da mote Ghana ho Ghana panifo a modi Ghana anim no mo hu say Mama Angelina Michael and I say Britain, America, Canada, UK, the same, and the Holland, the Denmark, and pennyfo bi gina kwan bi ho a ba ye say ya ye kwanya wie ye kobie ye si mo ye kobie ya ye hospital ye kobie age se ho mo mesene nkɔhye Berlin amuro makranken house mfidi ahodo abedi agu mo mesene nkɔhye hospitals ahodo mantamu na anu mo hwe gya eto the same enkran hoyi makola fire service car ensuo kura nim mo mehwe ba bia nti ya mentamu ha fire service F4 area ba bi wo ha wo beduro cars ni sisi wo beye chesa wo bo ope no hwesre ni nsi na ka na eba enti saa niema wei no enu na wasem panifo mu ba mu de mo ani si so say ma accident we hospital ye Papa John Dramani Mahama wasi a aka wure ma wa mbie na mo de aye den eye show off nti papa na de meka bi a kire wo eye show off nti a papa say ya hwɛ nwuma wo gya na wo wure ma na nka wotimu bie saa nwuma we ya Papa John Dramani Mahama nka Ghana fo bebetu kyede ama papa wan firi so anka obi ahu sɛ dan bi si wura mu wan firi so anka obi ahu sɛ hospital bi saa wawie na wanyina ne sebe ehwehwɛ ni mu niam a mo ye ne Ghana no aban sika no mo de asi watimasi hwɛ sukuu so ahodo a wosisi gu wura mu enne hwɛ intertage a wo hya ase no ye papa Ivan Satamos ba ne papa kofo ahye bia so wo wie your friend no na Kufu Addo ba ye ya wo kotwa no na nya kan ye enka kwan so ne bi bisa ye bie kwan enya Ghana politicians anka ye bie kwan ene odi ade ni dine wo hwe adan ya wosigu wuram no hwe saa dan nyina papa senka wo ye ya enu mfonso na mo ye ya NDC mo di ntwo no ebi no asem we ye kokobo ma NDC ne NPP ni nyina wa wo beba no ade ba ko aye na to nsa firi ho na mani panhu de waye Papa John Dramani Mahama empanyini ka asem bi se hu ya anka na asem ya wie wo hu se bra Ghana fo hu se saa wo betena so waye bibi no saa bra na aka echi na nka sebe mpra biasa kwase aso ne ka hu ya anka papa ena masemi minnim se wo tia wo betie ne ya ba wo me de sede maka no papa me de papa no sede wo tie bia no me papa no enu nti wonim sede me na wo no yere enkomo ayedi
papa asema make obi ante ase nanso NDC for mo ofasi edun ketia MPC amoye NDC for ministers amoye NDC for mo fa semwe ento madwenim na Ghana for so mo hyehyɛ mmara mfa nto ma Ghana aban sɛ oba suku da ba kunu besi a siwie ekwa ba kunu wo ya yewie ni benja asaba de bensa keka niema na niema ni nyina na koye abom na fa obi hu ade pote di obi ba ye obeyeye mo hwɛ saa niema we nyinara na wasa mo hwɛ ma aban no oye na aban ne tene nsa firi ho enye sɛ obe no do saka kwa do saka school do saka hospital na fe saa niema no so nyina obi antima anie na fe na no na mfa so obe ne wo so na mfa so obe ne wo so na mo so amote Ghana amoto aba no sɛ de bi ontumufo obi ontumufo yate ye kuro ha no sɛbe de ye benya na ye de bi ebra mu sɛ ye ma o sɛ ye nuanu mo sɛ abusua o obi ani kuro ha sɛbe agye sɛ de so na dwene na obi aso ni ho obepagya ne dane sika e de abra mu sam fa nto bibi ni Ghana ana sɛ bo yala fa ko hospital ye kyewi akakra be so no ye de bi bebra mu enu nti mo ankasa Ghana fo so mo mfa we nya nyansasua here ya mani be ka to say here mo fa nya nyansasua mo hwɛ sɛ Ghana mpanimfo ayere ye betu yomoka start free mpanimfo no so no na efe be banka kranka MP ayere nyina na ye betu yomoka wa hu wo maame wo papa wo nia be ma wo ba na wo pa adwuma ma na nurse ni aye adwuma afe ya tua ne mu 2 months pe na ye de ama no police ni aye adwuma 6 months onya nkatua da hwɛ teacher ni hwɛ ba bi a wote ya ye teacher kwadwo oye star wo Ghana mo hwɛ kuro a wo kyerɛ so ade hwɛ suku a teacher kwadwo kyerɛ ade wo na nka kuro ngane saa brantie we oye saa star na enkanya asam ketwa sɛbe be mfa ni nsi akonko no nanso mo mi sɛ brokyerɛ suku so wo ha sɛ suku pa ben ne te sɛ wonti mo mfa nto ha mu but ye ka ne sɛ eniema a ekoso no empanimfo eti kuro ha beba ma ye dibeti di bepie ba so behu bi ba beba be ne ba yere no ene be mpanafo enu ti Ghana fo etom sɛde nananom empanimfo me maame nom me dia me maame nom ma beti dwam papafo nipa besua nsan dwuma me ba ba ma bi asua nsan dwuma oye mpaboa de sende me na me hwɛ mpaboa no eye Germanfo mpaboa ye hyehyɛ bi wɔ kuro nga ye fɛ ne Yesu mpaboa ye bia akola no sabe wo hwɛ ba bi a wo ye adwuma na awere ho ahuhuro kura wo dan no mu fifira efiri no saa de we na ɛsɛ nkasa bi wo he na wuti kuro so panyina wo ye MP ukohu saa akora we na nka wa pɛ ba bi kama na wo de na atena obi asua adwuma obi aboa obi amana ye nsan adwuma bi awie ba bi anipa de betena kora ya ade no me baba ya bi aye curtains kosua curtains ye dan wasiesie akola ne nemo o sende bre me no eye me honwa saa nipa we wafo he okotena dan nkyeni baabi okotena dan nkyeni baabi na ade okosua ye no na mfaso obi antima amaso ka saa nipa we wi a ya pe baabi de na atena aban na afamaya emema monkonkosua ba to afidie de abudan ne mama saa nipa no na saa nkrofo no so nyina esua aban baabi ti say cancel baabi a mo ato material saa nipa ya kosiesie ho daabi MP minister e dey say DCE a ono wo kuro no so no ono beje saa adwuma no akopetela ni bi na one no bedi Ghana for ensama ye kenya ye kama Ghana for a wo bi ti Ghana not wo say ye yete abrochire kankwasi asem na nka sebe o sebe be cha afase a apra de sanka ada asi opra nko de nka ada nanso sede da bia nka no mpanyini bebeto atu pintina ye kai defo enu nti na saa ne ma we nyina ne san sebe wo beti se wo nua bi ana nipa bi kura sebe onye wo busuani na so ha bi a wo komunti ne yeso yetimbu anti ne ye nya ano a ye ka bi ena masemi me ka kire banyansafo badwendwen ba wo te Ghana mesale de nanano ma bam masema me ka ne wo hene pay mu bi afre me sade da bi anka kire mu no empanyimfo frɛ o empanyimfo kansem nanso sabe eduru ba bi a ba so ne ba ye be ho santi ba no nuri dwam empanyimfo bebre ne te Ghana na akufo ado wade a wo ye sa wo pese mutua wayira no nka no empanyimfo pa be di mu Ghana ho bebre mpene so ene san ekura batim suku dan akwan
ensuo hwɛ me kurom dɔm ahenkura aboabo ɛkwan so aboabo number 1 kwesi number 4 nipa abegu so nya asanketewa sɛbe enkura a edi kan yɛ me kurom dwen na na kura a wɔkyekyere yɛ ɛhɔ ne bɛsie maame awurade fa kransie ne mabusuafo ɛhɔ ne bɛsie bɛ na na asase no na na kyekyere kuro no saafo nkura nante ba sukuu wɔ dɔm ahenkuro hwɛ kwan ankura nam so na wudi ne bi si kwan we so ankyɛ nkura ne nko mo hwɛ sɛbe kwan yi tie na anu nsuo tɔ akura bi bɛyɛ da afa kwan we so wɔ ba sukuu MP na nanom ahemfo mo fa mo na nisi fam o MP fo e beba mo de be yoyo de e wo sam ka kire be no mo ka ne ba nya be sa ne ba no mo san asra kire be nka MP ni ba ye no kire ne sai kuro ne ye de a sebe e wo nsa aba na adwuma no wo ye de na so se wo mo ande a mahemfi akora me hia so beba enye abusua na nanom ne mo ahema ne mo ahene no ho ne mo betwe amanso e wo set ministers yi ne mo ne be etwe sa amanso no ma be hu sam ani abere ena me nsama ba yi me be kasa kire abanyansafo abadwendwema ene me papa John Dramani mama se papa eye kuro ha yeti no eye SPD CDU Ghana ye NDC NPP wo Ghana ni a wuti so no gitumu se wo ye de Ghana ye NDC NPP abai foforo bi otime ma se bi beba de a na ne je sansankyerene ne mo ye enu nti mo ma abai ne nti ase se abai wa baso wo betena so no ene ye so ye kuro nie ekwan we nie ye wie mo ma abai fa ne nsa nkeka ne ma bebre mo hwadan ya ye papa John Dramani mema siye hwe sukuu hwe hospital hwe adan abrosan ya betima fa nipa over be ye 22,000 yesasan sa dan ni nyina na ebuwuram enu nti papa wa wo betena konwa isubie mu no na kufu ado aka ne mfie se mfie nan afia ye atwam be de ampanyini soma me se memba kasem we enkyere menua no ma adofo a mutie wo bi ni ma obi kyene menua wo saka sende fa ma wunua ntie bi share video no subscribe na comment asem bi a wo pese wo ka ye de ye kasa kyere banyansafo badwendwema eye midin no eye mama KaakyireFM na ma joso obi nim a obi kyere me telephone number no 01521400810 me da si bebre bye bye.